panin sam na bi on esu mfidie won fra o esu mfidie awo doctor ase di mframa o ye kenten kreche krache achi nyankopɔ akudia wi se nyankopɔn awo te krade wi anoma so on e bɔfo kronkro tipo nko fita so no de nyankonton aye na botire ahutahu no on e tutu jagubɔfo a o de sika so no disika to mprada on o se me kwa proba me mmekom ne me mma on e chechesu nyankopɔn o chema no so ne mma so ono na wadampo a owodom o yoduduro bibia ye dan na ne nyankwa sunsuma mbie ya no mpo nkan no e bisade nyina amaye ono yesere bu anyankopɔn a won sere nkyere ya tamfo media me friends o nyame amenya na na mamen media me friend dan kwa nyankopɔn tetebo tentim nyankopɔn ese dajo mpepo otim woda emframafo awiabo on de otim woda o metato nyankopɔn ne koto no sore nka so ye kronkron no pa ye sore na wia ye sore na nwimri on ye the prince of angels a abofo nya abo ne samrase ye mo piafo onye tutuje gubofo a onantia tuduro mu ensuro jansuro nsuo etu aboroboro no de timi tim e man mo piao ye ka so ye biafo onye boni bi ni abo emu ase onye boni bi ye ka so ye kronkron nwura mawura nyankopon ona ma boni runta onu na ma de da fitira woni bie ma bi se bie onu na de busuai ne to kyerɛ ofa no wasiesie do na ko bedwam akɔbɔ ne agoro ne so ye kronkron wo fa de apura tete ye mesie ya di ndawo no a nsankuo ndonuro ade bɔ ne kronkron ne sɔre ne ye ka so ye kɛseɛ yeah odifo ba say ya ne ye fɛ na o meta to nyankopɔn on ye fɛ dan kwa nyankopɔn ye dan na ye kyerɛ na ye mpanhwe bibiara da Papa, good evening. nsomo awiam esufra na ye oje so ono na ya pra na nyankopɔn prapra tamfo ne abusuafuo musu ekotugu bɔɔla aso no apagya ye kɛseɛ e o meta to nyankopɔn no on ye fɛ ntuti gagubɔfo o tietie agam sɛ wojam guru wojam mu na so nsuoja etuotu a wogiram etu anto wogiram me de me fɛ ne dan kwa on ye nya na ne ame o ye sana ne ye sua ne yare oyo kronkron rumai